Yes, na se wa hafo ano southwest no e wa santimantemu oma fomo empasa so number 1 and number 2 na womo edi aboni ama akowiechi no nipa ba ko ahwe ne nkwamu miensa obapefo kan ba bi omo da no enye kraje se empaibo ebam adom ka se de saman boyima ho Mentime ho ase bia sori ewo mabunu dom ku bi a ewo mpasa so number 1 and number 2 no ewo hafa no southwest mensin mu asantemantem ha na masemi so ama opemfo in parodo na mu afamu eprepra emu odin pa no na aka ho bi ama emabunu ekuom wo mpasa so ayensantrofo ihye mu ama wo mu lida kwadwa asare agina so atonkrama mpanifo se yawo konfo bia wo ma begu kuro yi mu ayenim ba bia wo mu free yesi ya from gangs wo mu leader your friend commander say ekuro yi mu a ye weyi sa commander na kire kuro tama ye beda tama ye be sore sa commander yi abefa kuro mu adehye enye na mu ane na metu mrante a wo mu tete wo mu kire wo mu atutu asam a ye kire wo mu tutu wo mu malamfo a wo mu twe wo mu begu empatam kuro bi wa from ensia a malamfo no e kire nkura se na sidi aduro sese mpasa so number 2 ebo 7 na wa nwura wo de mo a bi be to wo no untumi nyina ensem wo nyina akoso this year o mampanyini yi no yakone ho atrase afra no asambre man a o mpasa so number 2 akone ho nde kodwa sare ya me youth leader me ne na kasa 5 times o fra na o se ya beba ya be na asam ne yaka ebesi ne ye nhuru he ye se ga na mparifo yama wo mu na wote no fa bi nto so se na wote ne so na sa mrante da so wo mpasa so mansia ene ye ne ya babo ye ho ban adom kase eni ekrum hofo bi ebo nkomo na omo esre mpanifo se dizi di commander me yo man free ye petema ya ye ma no mutumi nkofu ye kwa ye tumi nye bibia ye so kwa na eda no so wo betate pepepepepe eti de ye se ahobambo se mpanifo mo bo ye ho ban yina ekom eni ku ye mfo ne se ye na moti ase tete no sansem wo yinu bi da na sa afiri wo asie de esiro mo da